Yesremwa ebraso sememeda akwanhwefo ye wufusom idija maame fuwa kwai nti yesre aye wo sombre ye besremu na obia pebebia tena boko amaye anano masuna chiame wa ha okay. The person, yes, she do median, me tell me so for any myself from penning for name, ni she do median. Say it is a quite one more. Now, am I? Chame amaye kwan nti ebehye dwumadi na se yanyanti yese maame a woda hwe ni nana no bia no mo ama no ne so mo di hwire bi
ebeche wo nana mo wetumi di aba Jumedia efa wosome ho no me na media nimu na meka ne se mechinchim stias ebeye na nyema nyina beko pepepe na hye onyame din konkron so animonyam ye wasafo mpanimfo mebre wo ha no mu a wo na ebo ma Jumedia na koso ne mpaibo techi sa mpanimfo nyina wa ha a wo mu nyina etai eche ama Jumedia no aso obo ade na ni sege ba fo wa ha kwa fo hasafo mani nyina ma meti ase no eku a na wodom ene welfare fo nso wa ha a enne se ne etie bia na mo beti wo mo nka edwom to a omuri jama mi fo wa kwai kura madam penimfo na madam eho adie yi bekotre wo pa ye wo music directors wa ha Openi Richard Kwabijesi wonini nua Moses Opon omo nenne enwomto no omu di animu na omo ajeje baba na ahye onyamedi nkunkron animonyam Openi ni ASK wasai sompeni dada pa obi ani no enne openi wo wa ha okan ye ho ye finfia edu ne dwumadi so a Openini ASK wasai mubehu no Openi Joseph Abuaje Openi ASK ewo East asafo no mu asafo ahoro miensen okrom ha no Openi ASK ewo East asafo no mu Openi Joseph Abuaje nso wa ha Central asafo mpanimfo no Openi ka ho bi ono nso edu ne dwumadie so a mubehu no Openi Enoch asafo agye ode toso miensa no ono nso edu ne dwumadie so a ono nso mubehu no metra asofo mienu a wo mu wo finfin no na meba opani a wo hye memeda kwahwefo mema taade no opani a Fred Kumsen ono nso wo yin finfin ha opani sori a mubehu no na ya ba asompani ni Elie Ajekum Openi Nelson Apiadu Ajekum ono nso wa ha ono nso edu ne dwumadie so a mubehu no meja asofo no ewo mfinfin esono obi ane na dwuma sade beye na muhu wo mu a mubehu wo yie nti no osofo Benjamin Belefo osofo Benjamin ewa ha sese ye mprempren asofo a wo mo hwe yesuko no so na se chaplain wo mo ne school for no bompa ye no mprempren osofo Benjamin Belefo oka ho osofo bejemu na ema wa kwaba se ye hwe menchen ha pen so a Kofiase district nyina osofo a conference de na fem Kofiase fo a wo hwe district no so as a district pastor one osofo Jacob Sechi osofo bejemu nya mo akwaba osofo ni ho a me na me wo ho Kofiase nyina district ni nyina me na medano yeja wasofo ba ko finfin woni wasofo Benjamin Ado woni osofo Brefo ena eye adwuma wa Castek se chaplain osofo ena eboa na woni school for no ebom paye na oye adwuma se osofo pejemu enne osofo no bebu nkwa bodo na maye amen empanimfo abebo mudi nyina monso mopaja bumwe na emfa amen mamu akwaba meyi mpanimfo nyina kire yewo ekurowurafo wa ha wo mu nyina eboa amadwumadie no akoso ye wo mpanimfo mebre a mentimi mu bobo wo mu din nananom asofo no bi hyehyɛ mebre mentimi mu bobo wo mu din nyini wo mu nyina enkere nanso wo mu nyina eboa
ama dwumadie no ahyɛ onyame din konkron animonyam. Enti na yɛbɛsɔre mayi mpanimfo yɛakyerɛ ne afa bemeda akwarefo dwom ahenum aduɔkron 590 na yɛde ahyɛ ɛnnɛ ɔsom no ase. Ebremu maye nyina yemre yakomase na yemompaye emfa ya ho hye onyame ensa esremu a wuti bea pagyamu wa betimi de esro pagyamu na yemompaye eja wosro eda wase ye nyankopon wudi ade nyina so tumi no ede aseda na ye nka ema ho wo ye nyame a eda wase ana ese na efata ye maame efrito ye obambo no hwe so pa odi ababusua odi abomma na nanom nyina edi abedu sabe mu no edi asdama one se ne fata badi ona aseda jije abusua ayeye se ene de ye bekra ye maami ama abem adofu frechichiri benche abeka ye ho ema afri amranene abeka ye ho ene de ye bekra maami ye sre na fe wachichiri abusua ema na nam nyina ewere na fe bra yesie ye maami no am ye ehunu senia yesi ye bra esitie na fe yetimi abobra pa be so awurade ani onyam da dache ne maami ahia wo nkunudie emu ana pe yesre na fe onyame aba bibie mu awie nkunudie mu no be di hini wo na dwumadie mu titru osofo a wayina mayen na fe o mama arechichire ensem ba ensem emo aye na fe yesiesie ye menye nyasa koma na fe yehunu ebra yeduru mi mu ebra bia yebo bia no yetwal mo pa da dachi se na be ye na wo ye se ya ehunu yakota pa se buchire wo ara pe be chira yen efa dwedie nyina enumum adofo efa chichi be jawa be kan hu nyina do mu nyina e se owurade wonsa nyame otimi ade nyina ye no eyi ase obi fa hawo obi fa musuo
Sebesi akizo kwatma ya da ma enshapa empie wo ame foriwa akwadwa ya ase eda mu nyina woni yentra na fe yenye nyuma nyina wo Kristo mu be hira yen be hira wo Kristo Yesu dinu mu amen amen. Mass singing band. Because
Nasumesi, Mikasa de Hoda. Menino Baki Amano Matite. Kunumami, Mejeni Nyansa. Unie Galina Unjili. Kunumami, Mejeni Nyansa. Unie Galina Unjili. A minute drew, sir, SSA, Yedi, Yamamane, Adansi. Enti Yebeton sa Afre, Abusiano, Nafi, Omo Abedi, one this year, no Adansi. A brainity, yes, Remoara, Aya, Omanene, and Temso, Emma, Abusiano, everywhere, Nafi, Emma Abba, Emano, everywhere, Nafi, Emananum Abba, Afe, Omonso, everywhere, na and Amphaba. And I'm for if you want to say, Ukraine over a crown for so ebeba. Now, fee a janum and so abba. A janum if you are now asafono and so what the one day a chateau. And it is Ramala, Yemredity, Yanity, am I? I was seeing for every camba, I was seeing. I did it for a moment. I never just in a way. I don't know yet after a bushia, a Maame Estafoliwa, a home a dance here. But I can say, Bibia, I want to play. I don't see Anna Yenina, a share a honey. Maame Esther, open now, I don't know bar as I see so. Your friend openi Isaiah Chreme. Nani nkonya din ede nana yaw apiedu. Edin pa ebofra nyina enim ene ejakra. Ofri ajekua asenye abusiam. Ono ana ode memenda akwahwefo asafo yi eba akro yi mu. Maame a ode Maame Esther eba asasi so oba pani Esther akoma na ofre no nana adoa konfo ofri Anyinasu adeshi busiam awofo yi awo ema edumienu Maame Esther etoso enan no afi apem ahankron aduasa miensa emu enti ya cheke ebra Maame Esther di free mu a na wanya enfie aduakron Maame Esther edu na wadua so no ode no ma opani Kwame Kuma ofri asenie abusuan Wamba no ewo ema edu baako emu etiase na Maame Esther aye nsiyafo na obo ne homoden na oye okuani na odibia otobodie ekosrem na fe osan otobodie ekos afe oto empampa ya obia enim me maame no osono pampa ne pampa no ensifem kra
Anu achi me maame no asa fufuto asa ton na ne to de pa bodie eto ene kokko ene nkatie na me maame no eya ade pa maame esa no obo modi bebre na esa ne modi mbonti na ayi kes eba so ya maame wasa ya sa adwuma ni bi ya na obo kes ni bi chese adwuma bia na maame obetimi aye adi aboa ne ma bia no na maame ne ye ebro sei maame no ototo bi ya na odekọ ekoton eti maame esa wo ye obi a na wo ye nsiyefo pa awrade amfa ne kra ensie yie owusole anopa no ene ni nyina ebehia ho ene ese no sei amen. Emma and a draw so. Na mi ankasa de ye frɛ mi jump manini dakwa okuma nnawuramwa sadi no e wan trase na nye sese jump manini dakwa awuramwa na me nua no wadi kai dia danse ni nyina enti senior prince ayaka akire na me de ba ye frɛ BBC wɔn a ye bɔ mu date egu school down down na egugu no me kura me ka ho bi na wope maame ni date pa ya hodo ba miensa na nka ne ni date ni di mu pa ne se unu ti ja kwa eji carpenter ne yire no a na hu mfi a wadi edi a na nka wo de ka modern date no maame ni date because ye ta me kan se wani maame no ya woni maame no wo deko ana me maame de ne sa we enti maame ni date ne ho ne wo na maame no na hyase no wo ware aga kwa mi kuma ba mi kuma ono wo de obiri ye boa enti ne yenya obiri ye boa na me papa no ye opoku transport chief driver enti na maame di mu ye me maame to ntema adwuma me maame ye pa ne se no to ntema e krom ade anka no mepi ana na nka to ntema no ana me maame baaye ana mampo kwa msafo ana fie nyam abeka ho me maame to ntema 1958 na sabi mi nua kuma enhyenachi na antuma to mu no ana bibi baaye revolution ana me maame jaye ntuma to because ata wudi abra won se abaye beku ana maame no eho no okoto ntuma okoto abro enti minua wodi na kire abro etebas gawafo di ni nyina atwane ana na ma obefufu to obeka mpampa obeye nuhu obeye je na hema na kada kuma paade aya ntuma to maame afra kuma ana tuwa trofo so me dance ni wakiri enti maame no wo ye nipa wodi mu ye maame na mo ne bedua da wo shiranko a sabi me papa de no e chief driver but maame no wani na bibia kuta no na maame no wo hwe ye wan ko school kura wo be hwe wo me maame wa mo ne bedua da enti mu no ne mu ni ya na ne wo shiranko a na memre da asonfo wodi ni mfie dumienu wa ye bi enti ni ameka na se
adanse ne de menu ya di ka wie ya ka se ya ka ebre bobo ya ko sunu bi ko bu akwa nti betwitwa so na ya nya kwa akwanyina so na ya pa ma me na dwuma pa dia na oton ntima Afei mananano mona every so it's munya the Jesus said to her, I am the resurrection of life. Whoever believes in me, though may die, yet shall live. And everyone who lives and believes in me shall never die. In John chapter 11, verse 25 and 26. It is with a heavy heart that we stand here today to bid farewell to our beloved grandmother, passionately called Eno Forua. Even though we are in pain and in sorrow, but we still celebrate a life well lived. Fond memories with you will always remain in our hearts and minds. Her grandchildren are the apple of her eyes. Whenever someone hurts us, she instinctively fights back. Granny, you are epitome of unconditional love, care, advice, compassion, kindness, and above all, great teachings has nurtured us today to where we are. We are forever grateful. Grandma, you are our world, and now we shall, and now she is more than our world has crumpled. She is no more. Our world has been collapsed. And your absence has left a very huge scar in our hearts, which can never be healed. We will forever miss you. Your gentle touch and your certain caring heart. We will always miss you. The time we shared, our guest, partner, and advocate, we say you are so rest in peace. And for you are, and the nana no shrunko a obi infanensa enka won. The nana no shrunko a only one who agro. And for you are odidi man so ne magina so ne ne nana no so. Washira amana so obi biara so. Oba tampa yakase daye nana a usum yen ama usum nyina achi yawofo ti mika se o wa bre ho dodo ade na ha ho sa odupo atutu ama efi adampan yaka ne sei ni eno ba tampe wona nam se daye na nyame bua na emrepa mu no ye besa ahia e wo soro ahema mu nyame fa Christ yi afei enamfo and so my mamma no a madam 4 years. No one yini. Na mamma no a baby mono. Na send me authority will be now a frame. No fear, the woman saw the for her frame. Or one was son Coffee, na say mamma. Namana Abba. Na send me authority will be Namna attitude. Be a future na but the Amano was in a vintage. Oh, wow, no frame. I saw a car, but a jay. A funny maho, a funny fear, a funny baby mono. Now, no, I think that we are. Sanyana, Uniano Air Council, now I am at Batoni. Baby mono, not Obama chain, a 21 grass, I've been, but that's all. Mamma, a farmer, Madame Four, no biography for Gradius, Mikuno, and I'm the enemy. Baby, I think that we are. Mabra, you be. Ukraine now is for. Now, the sons of so almost to buy. Nothing will be a so dear Juma, a boy year pa. Barbara, now say, Yamia,
Gabriapa, I mean, for we see ye. Amen. Ukraine or ha. Announce a drone so Ukraine. Oriana and so for non so Abba. Ukraine or ha. I did for me and already as in or day over the Regina as in the area Busian name. Now can we use your craft here? I am in an Obria boy. Yana Kofiase SDA, the donor friend and Aquancuma. And I worry Nanafurua Nayame to Muma, it took Sadia, a man of Beccaino. The Sabi moo in tree and a Tiasi. Ya PC was Sidapa. Ya, where an NTA, if you friend another Daqua. A Dubois, Coducere. And now, Coduyan Tachi, Ya Treme, Costubuyan Tachua, Catch Bedu, and now, Yana Sequaku. And the person said, Yana Kuma. Na ovary of us worry is answer na new of an impone and I achema. Now you could feel hina or to show any baby. Into one fanny, I break a bra and yago. Only worry send ye tibia, send a bayer, none of Fanonia no asemka. And a sentino, only bobra, Bia was a obata, nikrach and the bo. Also one fanny and yago. And the question said, I see the Bushia, or my Akai, Yanana, welcome and secondary could not come over beer, can and Cobeba. A raho. Sansa in a break of Brancy drew Brunya. Koya Mammy because Soben what Pianier, no dear bump any fee, is and say, Nana say, and you could just say him up preoccupy until you see a Piane at the bar where he may fee. I'm on the song. And whatever few in us, maybe a kind of my age. Because I say, you're a proud corner. I am no why say the young Parker, yeah, Daniel. Yes, sir, I did not pause off on the crazy because he was sorry. I don't know that once. Afe and so no. Maame Abena ne se me wi ani Abena Kwabena na kiri mami enwene me na wana na ya de no to no na kwabia Abena se ya wo fira to na so asene fo abusuya mu enti wo fira na Abena fo wa de Abena se na me wi Abena Kwabena o wa de papa kwa nkuma na me de na te ne ma kwada wo tete me sa fe mi wi na wo papa na ma ko ana ni wo ye na me tamwa me jayi me ku na jibu ku ja ai no ka se aju ane na me dimsika ka de wo na ma dibia eti me jibu ku ja na me ko ku ne antame no ma nwie na me ko idana me duru idana si apede papa ne se efrani ni biba wa to mi o se antempa cha bra na msim de na yo de film so wa se bra ana mkwa me kwa wa se wo wie bi wo wo baba enti de me ka kire won se ji se sika we ha ko to abo e friend sa abro no wo kwa fa ma anwia no no abiribi ni baba wo ba me je ye me duru Midru, Tamadie, Namata, Abron, it's in the Panamian. I am quite. Bonomia, now I am Paganante. Oh, Paganante, who not that is here, I tell what you say here.
ɛna wɔwo akuya no akɔwo baa wɔti aso ano a wo abena baabi enti me nua no no wɔtotom ase wɔse nya mea ka wɔanya baa no anto ɛyɛ yinyini yɛyia na gya wɔfa ha yɛtete yɛfie mu enti me nua Abena Kwabena ya me fa ne nkɔ ahyefie Omira twedi amponse fiso yana doyo hoda be jina ho amma esifu ya mu ya hanyina yina dia na meka abomba kope ewom seniors wo hwe seniors no aka me heda nka nanso mu nyina di omkatrama ato anu se minni ya se ho adanse loko service infinisha bese abienu nso a eya bebe wa ne ba ye obeye mase na suenwere bi ya firi maame ho na me se million no hanso obi asuen bi afiri maame no oye maame a afutu ofa do kwa otufu papa na o hye nkura na oye obi so akokoduro o akokoduro ene se oye obi a eya bibi ese o chena adwene obetumi aka na hye se chinchira ma nchena adwene obechena adwene dinam de ko duro ka toto ya santo ahon fi se nyam nwa se o se ni nchi eye dwoso Anyinasu dwoso enti hu se ma na ko duro no eye asrafo ko duro go ko duro papa na ni nyina mu mu maame na na no ofomu ni agoro na ne se no so ebere bia bokɔ nche bia fu ese be fata ni nkranhye do mo wa ama wa hu abrabo hu se so po abrabo no wodema na lokasem se ye kase enhwe ade ane ye boa ya hwere ade da futupa ya hwere enye bebrebe amaami aya maye kase ye kan fat ka de bechi tidi ensefo gira ya kan na se ase we do wase ina futupa ode tuye edo wase ni nkranhye na ade ba kwa me hu no ho amani chi ho nie se maami pa o do me na na bi ma hu bi da wa no na bi ada enti me hu se enye me nwanwa se de ye hu awofo wa penifo wa o hwe se ye mfa ye no me ye mane na na ye to me a ebeksa kwa ye ma ba be hwe ye daache ba me fo wa nyame fa nsie ejiri ye se wusura no pa no won serem so enu be hia se ho na ma mproda onyame won ka ho na sile tie bia no daache be hia bio amen afei ejanom adrum so mama antia nyina to twa so for me das good ani die kwan so nyina ye maye muso na ye mompai bia wo bia ni we no so ka no ho ba muso ye mompai eda wasi me ni abanke sie ni ewura wura de na de wo be kan bam na de wo be shaw mani gina na de ye wi nchese de wo ka bia ye no kre na wo se de bi bedru ya ya no wasasi nyina ye be gya no ho na fi asan ku ye dotie eda wasese wo de wo efem abushia ade ne fem wo man e ma ukure shinya na ho mfaso na asafo shinya na ho mfaso edini wa danse yi a na de wawura do nam no so ye ntranti aseda adedin eda wase so wa shen mo nyam wo masoro kwa wo de afem no wo ye ni anoye nananom aho wo de afem no yeda wase woni mfia dua kro ne akire mu a wo de ne fem abushia nyina mu na yi wato nsafre no a ye kasa ye edin afei ne fre na chi ne ye gyan ma wo gya wo na kire nananom ene edom ne adofo nyina hye urade wo nsa bambofo no urade gasofo no urade yo kire wo de waka kire wo bia no sa urade obetumi de abobra ne firi wo urade ma hohom nye duwo wo so mabambo ne gaso panto na brabo so wona dwuma sa wona kona bade nyina bo ho ban ma wo
na wo hyira buhyɛn sa yɛbɛda wase paa yade ɛbɛfa no kɔ yɛ mpa ɛbɔ ne sɛ ebi mu da so hɔ na ɛbɛfa buhyɛn foforɔ akɔ Yesu di asia no kwan ma wɔn no na bɔ ho ban soronko maburu ene nkwade wɔ mu nyinaa so wɔhyira no nso anyini ayɛ mpanimpa te sɛ yɛdi adanse yɛdi a wɔn mu adanse no nso anyini akyɛte saa wɔn nyinaa di wɔn kɔ na tenten mensa yɛbɛda wase paa ɛsɛ ntini ɛbɔ mpa yɛ gya na yie ho tutuo nyinaa hyɛ wɔn nsa abodina keka deɛ yɛkyiro ɔkɔɛ no ayie na biribi asi kwam ɛyɛ musuo sia no kɔ ama yɛ daa ɔboa ne mɔnyam ɔno mu afiri baabi bɛ ho ayɛ bɛ nyinaa fo bia bɛduru asomdwe mu ewie na yie ho hyehyɛ nyinaa na obi ɛkɔ nso a wode wɔn baa yɛ nti Jesus wɔn mu ɔmɔbɔ de wɔn ase akɔduru asomdwe mu yɛnya mmea adwumadeɛ no nti deɛ yɛyɛ nyinaa no ma ne hye bɛdeɛ no mɔnyam ɛnɛ yɛ deɛ abusua no wɔde hye mɔgya mu wɔn ataba no nyɛ du wɔ wɔn so na kyekyere wɔn werɛ bɔ wɔn ho ban na wɔn nso ne wɔn nkwa na tenten na yɛwuru wɔ awurade a Ibrahim wa da ho ne yɛn ya kanso yɛmfi akoma ne yɛkra nyinaa mma wo na ɔkyena bi yɛsua da hɔ a yɛnyi tapa bi abu hyira wo din nyame kɛseɛ so westane abɛhyira busua nyinaa ɛwɔ Nazareth ne Jesus Christ din mu nti amen. deɛ yɛduru soɔ no ɛyɛ correction yɛbɛfrɛ voices of salvation. Voices better Jomino. Oh, my TV big to a be in free phone. So, yes, I'm more Madame. I dance and will be person with the phone now.
Yamayana eso enti ye bompa ye sha achede no so mama ye mompa ye osoro ne asas bofo wona adom ye achede mu na ye free mu ayie eboa waduma ya ye kan se osum bia mu ye achede de boa yesrewo agya ye ne adi bi ba ye nyina hye wonsa ye ne ye nyem ya ma yesrewo ma ye duma nye sebe ye benya bie ne adi abeboa waduma Kaya wode shaya wa smart man mo Yesu Kristo ti. Amen.
every opening afraid come send oh the customer so for be just not to pay for be one free Bob more to come Philip phone Timmy no te mo bien sakusi modwi o say mo nwenwen bibia tutupe ana nwonyam ho peso emo mo fa ho brasie adwene emu mo yonkonom enche mo amo Mama obia enhwe ono a ede emo onhwe ne mfefo ede bi Mama adwene ewe Yesu Kristo Yesu mu no entra mo mu bi ono na wo Nyankopon ti bia mu die enso wanya so kiti se woni Nyankopon eyepe emo oto ne hompan efa akwati bia to ne hoso eda ne nipa nsesro na se wo ye na ade efa ye no ohunu se onipa odwene twato no obra ne ho ase eye sitre di kusi owo mu mpo ani asenua ho owo mu mpo ready janda akware fotom ahenan aduanan enum 445 Mama Nyankodo. Ede mesre ya yegyina chire ho no no. Aka yegyina ya so beba ha. Isan se mprempren die. Edwabo ya se eya so dem. Se ye ya sorry. Ase onyame no nyam. Ama ye maame abra bo bebo asase we so. Hallelujah. Ani ti mesan so mesre ya yegyina chire nyina yenka ye hu se ye wa so dem. Enti ye kasa ni nyina eba ha na enhyeda emwa enti uteme nka ahobrase mu a ekire se ye Maame Abena Kwabena o abra oti ase no obobra pa na abra abo no enya nipa bebre sunsun so enti na nna ye nyina ye di ehyemu na hye nyame enunyam hallelujah. Because I na entan sisa say eye bedu say na nipa bebre we dwabo na se nkankan fie ni kwa anim sa na ubehu na classmate fo ni nyina wu dada enti na akoye busuafo kitwe bi na so we de mehu no sronko mehu say ye maame obi apenasem na megidi say eye na bra bo ye no enu na nya obi asunsun so hallelujah. Na empembebre no anka eba ni seya na ye na se emu ni dan finfin seya botai ni se anka ye begina so ne adwendwen ya bra bo mu ne hu se nipa wa hyase ne wa wieye enti de wo se ye papa no ye ne ntam Aniti ya ma sofo ni ensampakafo ho akwanya ama mutu yafo ejina twere konkro no so etode bi mpo a ehurehura kakra wom se na be yanka e be sa kyereye na so awrehusam ni se the more ne yeka owo ho asem yeka bunsam je ho asem no na bonia na yeye yese empusu ye mpo na sakraye onyame owu ye moboda dia me pesa me kanu ni nyina na openi akenka maye no nanka se na busuafo ka no
Embrainti, a new quansia can be bio. As Kitu be na me the best also. It's as a dance here no, a cosono. Be picture Masuma, never met there a fire mammy home. O my see a tears in your mom pie. Utum Fanya may yadawasi. Said Nayana pay we were my Aquina, my dear she mu say, what about what was our friend or no? The year say, Yembi was some fun share won't cry. I said, don't come with you know. Eradi Abahe, Eradi, and my young man said that they gave a formality, you be preaching your call. No more, no, my new near she moon, putting Pusado on Sabakaye. Yenya green sacra. Say feet and neck where your bubble brass fata. And that you be when you know better to say a senior fata. And it will be a mobile, more about for Ninja. My home concrono and your drawer. So, Abra Yeti was some you were yes to Christo demo. Amen. And it is Sana, or King Come for a King Kamaya, and Mamma Minia King Cambium. Filippo for Homa. A Timian Chichemumi and Sa a copim, a numano. Bible Maya Tia said. Say, yes, share. Tina Mekano, your Maame Abena Kwabena dance dia. Just a wine party life. When Yanni Pabebra soon Sansua, and no, Yami Pase, Yajune a coso, Netmi Abwayen, and it's poor air can't send me a Hanuma. It didn't send any Maame Abena Kwabena, Neko. Only maybe a to pay an answer, no person. Poor air share a Christopher near Gideon for in an crying, say, and my young to pay. Tosomame, Nemo, Unfa Brasia dream. Emo no Abraba ye bono, Yemfa and Brasia de actually. Emo Yonko and Chemo, Embo Yonko and check your home, Embo Yonko be chair home. We should consider others better than ourselves. Tosomame. Ma obi ansho no nko ade ma ye pesamin kumnya stay ye hwe ye nko ayede ne mo hwe ne mfefo de bi na emmo ye hwe afoforo. We should consider others. Ma adwena e wo Kristo Yesu mu esan se we ni adwena na wo Yesu Kristo de bia ye ka ne wasem no na wo ni tirimo mo entra mo mu bi entra ye mu. Hallelujah. Sajin we na wo Yesu Kristo trimu a ani to be wuji minu mienu nkwa ama na ye say ya sebi ama na ye timi bonya me nchempaye ojana hini ho abafa akwati bia to no ho so ama ye bona sendue mu say chiminu mienu ye benya nkwaje. Hallelujah. Esan say no dwene ne ma ho no dwene afoforo ho Kristo na na dwene. He was a generational thinker. No dream I want to so. No dream from and it every year and kwani ye die and any paka krecha no wenhia no more on dream extra. Sana nyame asamnitie. Onyame ohyira I want to so. Ohyira I want to so toso 900 kopem ohyira wa we shout. Hallelujah. Na beto aso kopem I want to aso na wona wodo onyankopon sana me dome wa die Kristo adwen no na nya etutupe na nya hante enya nko a esanse na nya pesaminkum nya mami na ne media dance ye no omaka se ye mami wa mbo ye dua wa no penda e wam se na ebekomu na ne mad bi aso den na nyabotra e ma won. Hallelujah. Abrana adwuma se ye no tontomanya makoye esa no dwene ma hunti no opomodi so obedie betima bia se na be ya ne ma da chi ebesi woyie ene ti enye won. Hallelujah. Enye won ne de ehu wa hei esa se no Kristo adwen na nya pesaminya na nipa bia wa Kristo adwen woni mo no anya pesaminku onkoton insa ene wi enfama ne nua so on nombro ne da bra bon say sense on the fano ni sika na oje onti sa onyame ma ye ti aseda je Kristo adwen ti ni mo ye kandifo no onya pesame nkunya se menya position
and now we assemblyman MP, and it yes, Minama was so, and it's a hand to trust them, and your son and a brother no etia. As I say, Balcon, Conquer Mem Kumasia, a sense of position tea, or to meet Tom Money Papa said 10 and Fano Okana Sama, Yenka. He is not a selfish person. On your Pesamin Kumya, dear Christo again at Cinimono, or Yene Juma no Jump for home. And you may be auditioning, Sano, on sure no quani interests. Senagana for a third Yakano. And you may Ghana ye and intimacy send on a no, he tries much as possible to do his part, his honest part. On your police in Amayan Kojina Yankas on Kojina Kwaho, don't check his any pabay on Manyama ye, Nakan Bechum, Nakan info overload, Nanitanian Yan Kobanina, Canarias, they said overload or do our training sana 5 CDs, Munkona Munkowa, and Fana. On your Pesamin Kumyasa. He doesn't care about his own interests. Or Jina Fofra home. Hallelujah. On my how dying. As I say, what Christo again or Jino Winti. And I know choir or the man or necessary or the man or free more baby more than say. And yes, I pepe. Send a beya. Your babano and be funny that being Christo again. And no. Hallelujah. Christo again. I Jina. Ya junior foforo won teacher ni anya kwadro say I me na me teacher ni me go school papa me kukwasa edu social so na kra ne kotra imra won social no mia maboa won mabuso na mu yamo paase am be gina say mo na omaye bibi na dwen enti sa you will not contribute to say yes say omai no na mo bebo modin say obeye ni na nchirima nya so faso. And then things are getting out of hand because of selfishness. Pesamin kumyanti. Ya can't warm myself and copy. And young one and no war of young Srobium. Uncle Bisro, Uncle Bin Konoho. Uncle Bin Numadron Konoho. We are not scared of death. I dear Betty Maboy, I a Christo again. Hallelujah. We should not be selfish. Pesamin kumnya aya dia bonsam bi wura ye mofi abra ni pahia se na dia betima boa yan aya Kristo adwense befa Kristo se ye kra ne kwa. Hallelujah. Gidi for me na bra bono na nti sa o no dwene afoforo ho no panipa ye ane to ye na fa die and na ye celebrating no adwen men na wo odirimu pesamin kumnya mansochi. Wouldn't want that jet said, the Pia will be tremas yet you will be no Biaka. The son said, interesting, hey, and the Monyami, Massamo de Christo Tessa, hallelujah. Christo, no, your Bonifacio, the Boniche, and ne. Why a hero at the Amaye. I say, yes, we dinner no more chia. You be your son, hallelujah. He sacrificed. We don't want to sacrifice. Young person, you don't want to be for your machine. And you want Papa when a man, Nancolana does not see some come from Kakan with Jenny Janclan home. When you mean, we're getting in a Mammy Fono, so Mammy Fono say, yeah, never swear not to the abo. When you mean, we are Mabada. We just have to get them in search of Jesus Christ. Yes, we are doing in the year. Yet me a son, Yamian in a dachi. Yet Makuba Kuntaba. Your Christo Adriano, maybe open cabum. Baby, be our pen cabum. A person in cabum. I don't know, Shisha. And found in it in the Dibria, his position that he occupied. And found in him there, and this you call Wako. And found in the Sika, Debia. One more than South Sunday, a beba. Some was kind to make us final. Some in a more position to the make no, and you cry for your Juma, as we near Macra. I don't care. And yes, and a brabono, it's here. A canning in a nipping in a album. As I say, Yanon Kwan on he's thinking about the welfare of others. Christo Adriano, no. A canny pabum. Send a bear, Punto Baba. Or canny pabum, send a bear, ye dear Baba. Or canny pabum, send a soon dear Baba.
Yama, kama. Hallelujah. Send your bear example to us. And then beside who say, "Oh, but my catcher or bass on show a brabo no siao." It is difficult. Why only Bonia Woody? Only Pessamin come now. Oh, TNT, won't to me, yes, sir. When I'm here, my brother. I did it for the American said, Christo Apiano. The mindset of Jesus Christ are not Pessamin Kumyano. And when I was saying, Yenya, near prayer once. Your brave animal suffer now on this car. As I saw, or Jina suffer no home. Will salary away. Well, be sounds I young with my bosom. When you went to my school, GD, and found home, you don't care. Except never grow, you don't care. Nobody cares about anything. And then they and you brave when you have been with my boy. So when you have been with my boy, when you have been with my boy, Pessamin Kunyant and a year I say, so about concert, and you know about it in Abbey. Isa home until so as any pana or no bianino cannot often kwana. The mindset of Jesus Christ is what we need. Yes, you are gaining here. Oh, yeah, Junior home. It's a master of Junior home. As I was canty when you mean we are Mabada. We need the mindset of Jesus Christ. We are saying away. Adia mienu ena ye depart back kai and send ya kaya mami yetimi say mami dear papa adia mienu ade papa wo ye wa stasi we so problems wo ma solve ye any problems how cause so ye no any back kai wo adia na wo mu pa wo ya beti wo no ayasem de bia wasem baba no na yasem ana. Say na uni wa adien ye de bekai. What will you be remembered for? E did for den ye de bekai yen kai yen say etwa say onipa ewu preko na nu eche ye den atemu de ye biara mindset bia ye de ye bibia no that ye bebu one time. God is going to judge us. There's no two ways about that. Onyame bebu ye one time. Dear ye kukuamu, our real Pessamin Kunya, a Jumamo Pessamin Kunya, your baby one time. God will judge us. I need to young Kayam Baba Maya Asia. In Shrani 1 hour, who our Radimun Fisa Rico. No one you my bad, a betty witch. A Jim Pow de Yadiano, a betty witch. And then your book I'm in Krumadia near Buyemu. And then you're the back. What will you be remembered for? For the mindset of Jesus Christ is what we need. I am empowered on the set. Everybody Muame. Naminya Yesu adwini bi. Anya Pessamin Kunya ne ahoya ene twai ne ahantan no. Erade emwa me naminya na adwini bi. Na mentwira foforo ho. Me nam kwan me no pure water. Eni hu kwan se me dia to for na me koka se zum lion fo adwuma. No. Erade mwa me naminya Kristo adwini bi. Antene passe ene ni pantrase asundwemo. Sa adwini bi na me hia. Sa adwini bi ne ye hia. Sana bana pawe wode me ya adwen se yenya Kristo adwen ama yetima bo bra sefata ahobrase pejaa mu na me no mompai ahobrase mu pejaa mu ne me no mom ma me mel Kristo to e de ne de beka position. Mina, media dear and tea.
And they enter your Maame Abena. Christo atinu ene betima boa ma no yere okunu atena sesu yemo Christo atinu ne betima boa ma oba no wanya no ho abotre Christo atinu ne betima boa ama asam no wagyamu Christo atinu bi ne betima boa ne odo ne nkabom etimi aba the mindset of Jesus Christ. Your mama didn't need I come in mienu as we reflect on her life. Mindset of Jesus Christ. Bompe ma ho enyo shemu otumfo nyame yeda wase asedanka wudi no erade odoye eninti wo pese yenya wo Kristo wadwini bi adwin na wonya ye ne ntu bewu asenia no so ma ye no wo pese yenya bi nye dododo ye ho na se ye doye ho a ye be ye baako ye benya kro ye ewode ye bia mo si ye doye ho a ye be dua foforo ho omansika yendi ye de be ya de papa ama abamfaso am obia erade ye sraw pawchow masa adwini bi mbra ye tirimo de fie ne koi ya bra bon sew Kristo ahobrastie mo odomo eni giemo ya nsum sene ese esanse enim se daachi bebu ya ten na obebu ya ten ya yenya kontampa bi ebu akyerɛw wa kyerɛ ye ndi won kwa homanimu yedim so obeya enti asedanka wudi no ewo Yesu Kristo di mu amen if ya no dini fie toriko adme if ya dini fie na wadane jo adme if ya wa yedi min krofwe if ya wa yedi ajidi fo if ya wa yedi odini fie na wadajo adme ene fiawa odini fie na wadajo adme ene fiawa yedi wapeto adme ene fiawa efiere na wakweto
Wawie na juma kana konta na okobo obatampa wawie kwa wawie juma nyina wawie ya ampa braya radi Yesu Kristo basa si so no obesa yen yarewa omna won adam pochire mu fa won kodi anifrafo na de abubuafo na te na nso ye na yakayaka de ebros ma senua so no na small kan ya ni se mawie mi kunyira ko adinyi na mawie ya wawie adumanyi na wawie ya wawie na juma onde wawie na juma oko Kenya nemre mudia sunna wawie na juma bisa enso no de bonyoma manwa onye bonda no de boni aswa ne wo bie na no de asutra man wawie na juma wawie ni kunyira ko obatampa wawie kwa wawie adinyi na wawie yo wawie ahanya odia osoro ne ofie ahanya odia enya misomedia ye yasisa ni ama bogwe abua ahanya odia osoro ne ofie ahanya odia ye watimu akapni nkosiwia no fear, your dear Becca, Hami Maame Becca, Kuno de Chamio, Becca, Otomusi Shema, Yadampa, yes, and Gobio, no fear, your dear, baby, Becca, Hami Kuno dia, Mi Kuno de Chamio, Thomas Shema. Tomosi shemwa ye wati mwaka mingozi wia anya dia no wefe na minslamu moya tie ye twa abusia tia me yeso wa announcement bi adabe yemaye yesemu church kwa Peja funu Anyinasu street church kwa for na eko ho se nyina abusuan ne mpanimfo aye nti esremo asuna chia me announcement bi a wo no mo a Asrambusia pani anam Kofiase abusia pani ani Anyinasu abusia pani ani Anyinasu hene ani yaman panfo ada Kofiase mani amanfo fra chichiri beche nyina baye lemami akwa mudia afaso no ma de pa yada mo sepa yansenom abusia obia wo nyina no yada mo sepa papa anyonyama mo hye na sabreza ni anana busia pani se me kanchire wo se donko dam no ya hia beko park ne so na yakwaye tutuye bibia ama no aye wano eti eseza owo ba ye ni nyina no babia ukoye bia no ase ye ya sefu mu bia no mama ya sonte ebi se sabi owo be hyewa no mani su anobo na entwaye afesu sabre no so amono ya de beko Anyinasu sabre ya alanwa die for so for mbanifo asafoma sene mo shek Maame ya no nyam ne abusia an mo nyam no that asida kase mamu papa moya dia papa eti bi chama kadima chama utimi bi chama nyina ase o Yesu di yara
ɛde ama asafo no a ɔmo ɛna de mo kɔ Kwame Siaka. Yeri tukwe akosufie na obeko obiana asasiso your brain yamani na obeko obiana Pipi medical kodu asheni brain yamani switcha entieri tukwan akosufie na obeko obiana Pipi medical akodu asheni brain yamani switcha entieri tukwan akosufie na obeko obiana Yeri tukwan akosufie na obeko obiana asasiso your brain yamani na obeko obiana Pipi medical kodu asheni brain yamani switcha entieri tukwan akosufie na obeko obiana Pipi medical Good morning. Former. Pray ready to display. 90 men on square. May I have your permission to carry on? Pray, Commander, for the remaining reporters, sir. Permission granted. Yes, sir. Pray! 1, 2.
Your left. Look up back there. Your left and right. 10. Dressing! Inward! Dress! Dressing! Dressing! Start to no movement. Abusuafoɔ yɛbɛsrɛ na yɛapagya yi mu de adwuma ɛdi ɛsoso aba. Trumpeters, take over.
I'm sure you run once off for a name. I would say if you could just buy. If I'm choppy, like I say, near Pello. No one more man, who said, I don't say it back. There were modern happy community, dear Sir Madaruma. Some by no one Yakuyan transfer, and yes, sir, what I am. He did kind of from choppy and more crabs or so. You run on Sunday, and I can't say, the unfortunate and free and yeah, you're watching. Go fast, yeah, or buy them in it. To be busy, yeah, the bit has him here that the James said, don't say the back. Can be a crack, cannot be there back when I'm in the ground. Your body, you will be saying, no, thank you, no big granted to you. He is a and I can. Kofiase na say ahane beko na ija mu fi se mo ntra fi ya nti mu ye sabe ya eye mu ya ba na amamra sa mo nti ne pelifo ka ka mo ye SDA asofo ne asori ma Ade
to us. There will be a needy answer. Now, Musso, nothing. Yet I was here, we near the hour, we see. If you Kofiase about the Abedu house in Jim, yet I was. She ever two once was in Jim, yet I was. You were from a bush, and fear baby money. Na enim se wa wura de nebra so se kura wa funa renti de ne hye won sa de ne hye won sa wi ne de abusan kai abeto ha so enu awura de ade hyemoje mu mpanimfo wo mu memia won kire wo mu mrantie ne maba wan so mo adwuma sam nkoso mu nkwada nso hu mo bɔ na ma onyansa de suam na won so ntimi ni won kwa na nyina emen fe ye free dia ko nso hye aka nyina so de hye won sa na nya asomdwe mu ne ye konso ade akodura so mu and there was a said, "No, shall said, we win us from Jim or yes." Amen. Amen. Pombe pia Cheer.
aduasa. My mom pay. The man for it, I was sick. You are a comfort show then when you're more constant, Quawado me. After our friend, I put someone be beer, more boy, and who buy beer, we couldn't dim the other Duke, dear, dear, cancer, and I see and cow did. Brian Bejan and quack, cray. You had my dear, dear, in a show, some of both for no handsome. I became home, my dear, we pay my aid yesterday more. Amen. Amen. Yes, Nara, India, Nentia, Ujidasa, Adumori, Mabeniso, Adumori, Mabrefu. Umane radiase, oye nabe ohoda. Amen. Yes, Christo, and no one some say. Many of sorry and Quano, near Jimmy Diano, several room park, be young pan. And so many of California, which have for no many or Tiasse, you win, I share Amatias Dada, and proud Wunia, Sama and Safwa. Amen. Amen. Then so, as some say, Nametini be free, so no one say, say, in Shani Ufwa, what we're ready. Emu free say koye honhom no say obahom ya free on brain mu na onwuma edi wachi rade man ti ase da amen Paul enso asem a o kan say nuanom wona adeda no de me mpese msim so amoran ho say wona aka woni ani da so no na se ejidi say Yesu wi won sorry bi wa saa nso no Nyankopon de wona adeda no nam Yesu be kan ho aba na yedi ene rade mu ne ye kan kire mo say yene atete ase na ye ka akosi Awurade ba mu no rinsan wona adeda no ho efise Awurade ankasa de osebo obabopani ne Onyankopon totrobento free sro besane na Kristo mu awufo besore kane ansana waba befa ye ne atete ase ne ye ka ni wonyina munkumu se ye nkohie Awurade ewiem na saa ne ne Awurade betena da entimumfa ensem yi entiche jemo ho re amen amen. Yes, answer so tumfo Nyankopon ani ne do ne nyansa mu no ama kwan ama yasafoba ye ndofo ye maame ye nsewa ye nana Esther oforiwa ada o Kristo Yesu mu nti ne honam hya asase nsakom efanko efam ensonko ensomu emfuntuma nko mfuntuma mu we nije usori ehwan da so a esipia enam ye Awurade Yesu Kristo so ko dan kwa mu ono na nani onywa de yenu mu obesa cha ahobrase honam yi ama ene nani onyam honam no asese ne na ho ode nwuma ode tumi di ade nyina sunkunim ema ne ho tie no ewo a wonsha enda amen na mete ne kase bi firi soro no anse hwe Onyankopon tuma dan wo nipa mu na obetena mu ewo mu na wa ne man Onyankopon kasa ne won betena na wa ye Onyankopon no Onyankopon bepepe ne wanyina mu ne suo na wuo ne obio na rewo ne su ne yaw bi ne obio efise kane no ma ne nyina twem Maame Abena Kwabena oba pani Esther ofoyiwa obra bebo ye mfie de okunu no nyina ha ena odi abesie
sɛ na yɛ bro na ɔtotɔ sɛ yɛ ntoma na ɔtɔn sɛ na yɛ ɛdɛn na ɔyɛ na sɔre korɔ na fuyɛ biribi ɔyɛ bia abrabɔ ne nyinaa ha ɛna yɛde ne kora ama ɛda kɛse a onyankopɔn tumfoɔ no mam yesu bɛyi ne ho adi na ɔde nipa ba biara akatua brɛ no Awurade nka yɛ nyinaa yɛ ho ne yɛnya nyansa akoma ne yɛhu sɛ kwan wei yɛ nsuo bɛtu bi na bra yɛte ase ahoɔden wɔ hɔ yi yɛnsom wɔ nyame yie obi a yɛnso yɛnya nkwa wɔ yesu din mu amen amen Asu etembi. O pano waye obreye na fimoja yeko Ufi akokena wa Yemona donu wano wasari suayiye Ufi akokena wa Yabeye dopiti Yabeye yansefu Yeni arewo Rijinsemwa Wasasani yansu Yabeye dopiti Yabeye yansefu Ufi akokena warana Sofo asompanimfo ne asorema betra asona adamu adamu ase wo fanom antimi ama ntimi gina omonam amede aseda kese ama mo se yankopon de moya amaye no eye ni so ye yankopon enhye bibiara o se ne mbreba ha mo enhye monam amen amen Tebo amidawo Tebo amidawo Swamine ikawo Asa yemi ansa moja Efiwa kosinino Esamibo ninina Onyame trade ampon ye dawase wo akwan nam so wadun ye empo wa ye kware tabaso ti asamba edmedie nya ye dwenu wo din won kunudie mu anonyam ka odin da ye sanya ko ye nchiro yakoto ye yesu Kofiase na be die anim na wo ye kware tabaso afi kodu edmedie ni nyina no odi anim ye kunudie amaye ye dawase so atie ye Ye di ma funi e di funi e ken. Ya di nkwa Jesu. Amen. Amen.